catch a woman. Abrotia, there was here, and then we are catch a woman. That's a man catch a woman, catch a woman. Oh, dear, children, oh, dear, children. I block Pawunian to tea, so it was this last one. I'm not here to see your points now. And yes, so why you fit? That's one can say, oh, chat. Nakuponyo kese pa ukunu die wonu say onya so kese oh papa bi kwanim abrotia atiefo nyina hwew ebia wei wa hwe Ibrahim o abrepo oye popoa ne popoa sofo mu a utimi se kama ebia wo bi mu abrepo ha we junction wo sa kama na yentin si Facebook for so yada mase ba na moba ko akono mu nyina wo so yenua mema na yenua ma no Papa Kristo no mu nyina no aba na yenko ye chairman se mo wo abrochimemu UK ni London ni America memike ani atiba kinom ani yenua ba wa America yankopon adawro ma Holland mu ehhehhe dwumadi ni kama France afia yebuwa asuama wososo yadamase ni Jordan Jordan ohima papa bi yadawase semu nyina muten antibaki yankopon hyramo ani Mike 1 chairman yankopon hyramo pa wiei muna madom ye ebu etidom fan club na wa bruchimemu no fa ho gym de wo Ghana to fa ho gym na okotokoro enkasro da onyankopon hira mabro te wadawroma ko ni mam wato o shawo so mami ama Charlotte wo so obapa Christy adwo nhira na na ekoko berry munyina yadamu ase ye ba se ya dom na eke ya hono brace na me se me mam shout out enti muntami chuku ni amadodo na no ene ye wo edema mo Facebook wa ye Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube no Sompa TV afa Twitter no so ye Sompa TV sa Sompa FM tia ya fa online so www.sompaonline.com and somewhere nyina na busia obetimi akwakotie yen enso ewo online so na Sompa app no ta one media app woni radio set ya mesraw o phone na so no download bi ta one media app afa wo boss adwumade bi ayedi ewo Sompa TV Sompa 93.1 no ebetwa guti said the radio kasana na bibia so aye fine ena ya nche ho ye bekwa ya bedwafo no nchen na wabra eye complainant ene samo de baba tudwa no ye wie ne ye kwo eye accused person ho na allegedly ono so ka se wie a na wonom abem ene ye wadodo na de ma ye befra case number 1 nemom ye ka cho se Sompa chede ose hwan na amami asafo awrade bibia manhye na nemu wa wo pesa woni awrade eto nchia wa pesa woni awrade ekwa apam no wei ene dwumade ye wasa wode wo hu hyemu na etimi eboama wo nhira no wo nsaka ne bocho etara one media Sompa chede foundation Sompa foundation yesi afia no ye de e de amakunafo enwisia ne nyanka woni biefo eno na yesra wo de aka ho se mo esikre tomatoes anase bia wo de na kwakoye gesha makra anase bia sardine ne nyina yese fabra na ye nsomu de na bia na ye ntade ejanka behye ekunafo be front to makata wadaja so enti de wo bia na mesro fabra yen na ye nsom Sompa sunyane wo mo sunyane night market obetimi do de akoho afa Sompa Kumase so no ye wo Kumase so am ye Benrom hotel na Sompa Nkranza so no wo GCB abro sign mo ebusia wo de ne yesika anase bia wo de ne ba bia wo no wontimi fa ma pesa wo frɛ yen na yetimi ebeji a number ne nie 0598 559802 0598 559802 edi ebeba Blessed Foster anasara one media na ya no mo hye so 1st November ene ya hye ase atredi no na nyame ya adoma on the 21st of December yetimi ache de no wa wutiami a wa pomo hye dan koye wa hoodin hye dan sise so ye kan fo sciatica expert for the amount 21st clinic wonom ba ya che ye de wo ho adanse bebra wo dododo na no ena wonom age ne botwo no te no wo ya de bia ha wo ne titru na sciatica ya de entire ye no esa wo sisi echi ho efa wo to ase aba wo na mro mu ho ne nyina no eya na etwon wo de na wo sori gina ho nyina ene na 21st clinic se fabra na won to ase emfa ma afesi chwe ye de diabetes hepatitis anasa wo ho nsem ya de krankro bia no wo se na kira kwan no e wo ehwa overseas Alpha radio ncho wo Kumase ya
afe no eno tanchen a 15 branches ena Ghana ha se no mu nyina so no wabiebie ne nkrabata no wo ho oboase wo council quarters call junction enkra domi market sunyane ye wo ho nkranza tachiman ene miamia hodo fra ye na doctor for den je so no na twetwe nkomo won papa mden ho nsem no ensi bia pama 0249 311 311 0249 311 311 and 0540 311 311 area bo ya minimum awe wadwuma wo ya watoba ha wo mu eno na ye kan for miso free drink and 5G meza no edi ama wo na ye ka cho se dwumade bia wudie se ya bedin to ye yo anasa wadechie wo to party nyankopon ya dom odi afe aka wo mfie ho eye miso free drink and 5G meza na ye kan for di ama senya bi na fa serve wa hwohwo ene won crofo wadofo wo no beja wo na manager Daniel e 21st clinic ehwe overseas anso na because supermarket sister sewa ewo abawa post office anomanye Mama Esther Atcom Royal Ventures Water Baptist University no ewo ebuo kwa won sabeka no PNC Ventures ewo anomanye taxi station hwe ni mu Charity Hospital Junction wa afe na Sachi Enterprise enso ewo asafo ne VIP car park no ena edi ehwe ni mu kwa Kwachi Company Limited ewo eye apoye mantem kroponko fodue mu ena KF Kunju Enterprise ewo yanka se ye nche ya Nom Hotel abrosa na ne hwe ni mu no ehwa na won sabeka no wo pe bia gu store mu a na se bia pese wunya bi edidi udwuma obetimi afra beje oso ne ade bia toa wo ho 0246 270 221 0246 270 221 and 0263 185 869 Yemfa sika promo no emra ye wia afeni ye case number 1 no so Sompa sika promo tar 1 media ye ba ye ya Sompa FM ye di mu atintiman ye se abribia pesa obotom ye de wontena se wa abra se bia so se bia ku wuti kwaye sa abo adwa wa abra sika ni ho eno nti ni ye se we wu dale ye star 256 star 3 hash Foul phone is a see and a body mechi star 256 star 3 hash. We are now what press sister there wo ye no afe options ne beba so Sompa FM Sompa TV 93.1 beba afe Sompa sunya ne beba na Sompa nkranza so aba baby ababia no obetimi a select ho na ya mawo code bia no ene beboa ye hwe ne ye draw na wa wuti be ye no ene ye wo ko 2.5 kre wie ye be hwe se ye nsa betimi akabi na yetimi atwitwa ede ama ye ho etimi atoye na yesra wo se we no na akwanya wo ho nti obi afa ne ho nshem na entimi emwabusia yedi si asenum na yafra ye case number 1 we yafa ne se feedback ai na wotwe atwa mu no da se ne pepepe na se na wotwe se ne pepepe na Mama Lee oba fie asenum na ma ne boy ya wode ba na etia woni nyina ne sa branch bi o se afra ne Jeffrey what the ade bi di no enya ade na ni eje ho na wode eba ye free court all day in court Mama Lia kwa bai Nyadom what you saying Bache nyame adom enso kasa kese wani ayama dadawai bibia e fine Bache ma bibia e fine ukro no ye Bache nyame adom na hoye ye da nyame asebo ne tofa ema yen the last week we buy yes ohun akwa ahihia mu nti no Sompa Nkomo dwumadie fo ye ma yensem na ye njonya sa bibi eto so ye ntie Mampacho 2011 na mene abranti bi ose Jeffrey wo ho na nyinsen ba mu ba ho na me ko school nti me di ko school na wo ye nti me wo ye na me maame mo je akra na me twro wase no ewie ye nti me wie no me grandma hwe akra na 2 years ana ne maame e ka se yemfa akra ne ma no na se bia meto school so ana ono so won hwe akra ne kakra nti ye de akra ne ma no ko akra nti afa mi nso na me wa akra nti weekend bia na me kokosra no but me kwa na ni hwenu mu na enhyeda enko yesa akra no nso no ohwe na from 2 years now to 5 years nti akwa no nso na wonim kasa de koso bia no na wonim timi kwa na oka nsem kyerɛ me but me de akwa asem de me mfa anya asem na akwa ne ka de nsem na kyerɛ o
mpacho na akra ne ka che me say yetimi lock no wodem ana ma mpacho maame no na on sheda ne nkwala no and no ne ma ne one ne ma 3 girls ana neti sa atam no kra na pani no kra na me onya 18 years pani na no onya 18 years enti akra ne say pani no timi lock no shedem no no wapi otimi su saa ya so mo de na efa ne ya audie mu sa okay sa ana afinzo ye no aduane a o me na wonya sure so me didi na odidi mema de ya na say oba no e bema she we de woni mema didi a choda bi o mu didi no de o me na de gira so me ka che ne say o papa no o mfi unti ka wano tum ne maame na afa ona o hwe unti ka kan kakranti be yi ti afede mi amehwe de ekona na me frɛ me maame mo bɔ mo amane no mo se ne saade a me mfa akra no nya de embra nti me de me kofa ne bre me maame no ba efri wono ma maame no amfreda up to now amfreda 8 years ni wan freda bisa se ebi ahanam de akra no koye no de nani kura ba be 8 years ni ma enti maame na ma be ma na de ne ba ye wo se be ma no onye de na ema o ba ye no mampa cha be ma no wonfi akwala no omoa me ne yenhwa akwala no ohwado na enkoyi anase wonfi ni sen ehwe ne kra de be 3 years kra na 1 city krampo wo frɛ no nso a omfa wo frɛ na omfa obefa nso wo se me ba me send diska eno anu no se bia wonya be 300 cities e de ba be 3 years 303 years eno de bia ne sen 1 city na 10 pesos busia Mama Lee asamu a wode ebedan ye last week no ene yasama na bone tofa no yese adwumo da yete edifri ni wura no nti no be ma no eje pene ne ye kasa ye ehye ye boss ene day wodwa abo mu krampo na wotia ne na echi da no obehwe na waba na yetimi atena se de ye etimi atu ye na ene waba anase wonyama minister yen fra chief executive producer ma Sompa Nkomo be ma kokko obi ate kokko na o mechire nsemu maye minister abatia na ho te se me dofo awrade adom me wa efe me do ase ofo so ye kokko pa be ma no ka Mr. Jeff odi for ye tuntum ne ho ofe ne kala no daso oso ye kokko kama me do ase kokko se hu no be ma ne ka so obeba won ni di nkomo wo sese wadawroma me ni di nkomo no anwumre na okra ye se no otu kwan bi sure na according to Bema no anopei ono ankasa frɛ me enyame na me frɛ no ono an na frɛ me sɛ akwantu no omokoye no na wɔsɛ nkomu free ho enra anajo na omo antimi an free ho nti ena anwumre eno mo be free ho na wɔsra badwafo sɛ ontimi antwema no enwofom obeduru a obema matenenka obeba mo na so na wɔsɛ na wɔba nti wɔde chewpa asimi so sɛ me mfa badwafo se enanwumre eno ba bedru to bedra madawroma obeba monaso nti fa dwatoa ne si ye ne abedwafo ne wo ene yetiefo ne yahwefo nyina sa wo hye yebo enyamem abanya bo apayo okay yeah mati wadi nka ono ana frɛ wa pa acha odi amegide ye se ye behwe na yasom sa ye kwa abedwafo ho no na sabre ya ye kasa ni World Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimose Bra wa wodie na aseye no wo siesie no e de ama wo tedua no so asabre ho ne ma akoye bisi basa obi de kwadwo to be mate ase ama obe manwu wo se wo hwe siesie no wo miemia boat no mo pem oba na wakaji hade akɔnanim wasi nkunuane papa ama bibi akoye wasetena nim wasi anum carbon halitosis no otu ase afe wo ho haw be ma na ase bia wo ba be ma ye frɛ wo krawa oba ye frɛ wo bonyinya sa na nyankopɔn bo wo wa ye mrɛ e wompem ana ase bia wo de na koye nam nsan yade e de aba yade na firi wutiri so ekopem bora no e ha wo ni World Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimose Bra na won fa de nuwa waso ne kan na won to ase from laboratory test ahodo nyina no wo ye bi e wo hosanso na scan services ene machines ahodo nyina ya de hwehwe nyalwa e pa na kira kwan e kwa na budie wo se ne nyina ebusu sebe Kumasi ase no dwoda kosi memenda
anopa no so pe mo kosise no nsia bebo no wo de wayaresa ma e wo na so ye no e wo Kumase atonso Manako Junction woni adansi rural bank no e na edi enhwani mu e wusia enkran so wo circle e wo nsa beka no wo ho e free ya wada ekosimi menda hon so no 7:30 to 6 p.m. e hon so wo di djuma Mr. Fred Dr. Sesia na ne mo nkomo 0244087687 and 0279087687 na akwantu okwan bie ene agent for German for sikedi obi wo ho wasema kwa bie travel and tour eno na ye ka cho say enko se wusika no wadaje na enko ha ho fi se express group for wanom aba e de amount obese okofa niema e wa abrochiman mu anaso opese wo kosua de okoye adwuma ma yetua woka ehun sensem ni nyina no fa kodan wonom efi se wonom ye one touch way enfeli eye express group da ye ka for de ama wo 0249 000448 and 0555 550067 emu bia obefre bia no wonom ebeje wo so sister ketwa amen chapa ba ye be fa no sa be nde echia etiefuo nyina okay em say mamali asemi last oba me kaya omo awa omo wo ye nem say school time no omo ye nkwala nti from mother to mother we ma meje no kakra no we ma me nso age no na akwada no na yedene ekobasa na me de mesra ne se ya emma se mo ne mema no wo ne kobasa mommo mo ho so na enhwe be ma ne tebia ne nia oye no emma akwada ne nsofa emma bebre wo ho a enkwada no mo hwe mema no de mema ne de omo famu no na akosue akwada no so na akwada no ye di no we aso ha na we aso ha na ye twe ne kwa chobo ye mu yesa mu ma akwada no daachi no ensi pinsita enti wo ye oba dia ye se akoko nini na akoko ba tan na bidie na ne ba eye de edi na chi se basa ya mumu aboso yie na munyina ema nkwada no na ama nkwada no anyini nso ametan mo because wo no oni wo maame no na oni o ne papa ho na e maame ho because mo wo maame fo no na munyini enti wo ne papa maame ho e na wo kokoje ye enti de ya mesrense enye te sede one wo ho okay ya be hwe Jeffrey also oba bensi no obeye na sede but yen kan hye mutirimu se ya na entimi nya te sede wone ne wo ho no ebetimi ate atomu a because wonnim ne ono so namu so ho se mote na mo hwe mo ba de ade sede atie bia akora obi ante mo nka but ekobase na distance ne bemu dia emma ni titru ne ebetum fo se ya momode mo aboso nyina emma momma no okay. na akwada no oyeyi a sebe oyema wa na aboa nkwada no nso abrabo ya da se eno berry ene yete ne nka me sister ketwa ne sister panyin Abrewati ya be sat na so be ma ne so bebenti no ya boni se ma ba akum yenu bi Abrewati be me ya kana semi se wase sadia ene nka ne dwa atoa no enka eye pa ebi se wadada ababayi ache de bia wo hye bo a oni so tini eme ka che ne se bo hye wo ya wa hye ne de ma wo mfa ya nimu ndwetwiri fom adaya wo beba no ya wo be frɛ no wo be hye tamode beba no woni so pa na ebi mu so no abrante no yo ware li esese no waya de pa wono na eboa ema wotimi hwe akoda no na nemnim ni se ya na yaji obi ade ye ni yie na yenye nse no enam se enkran wo mu ka enkranti no ena kuma se ye ka twi ukoye BC no a Ghanaian language no baby ya won e hono mu kasa no ena wo de ye ensobe akran nso gina form 2 enti obe free ye ya obe konkan ontimi ntro sa ade no eno enti ne be ma no ahye ne bom awade nhyia no pa ne oware ababa esese no wahye ne boss akran wi school no a
obema na ba ne nkyɛn ɛwɔ nkran okay na wɔno nso so anya ani de ahwɛ akɔda no abrɛ ɔno nso wɔ sɛ bɛyɛ obewie sukuu ni asɛm yi sɛ aka just 1 year enti ne yɛ ka ne sɛ for the time being ni deɛ ne wo di obi bi kɔ pray ya wo de baayɛ no sɛ wo bɔ mɔden na wasɛ deɛ woyɛ ɛno nti no yɛhwɛ n'anim ɔba ne yɛwɔ nso no yɛbɛtumi ne naka deɛ wode wo bɛrima kɔkoa de baayɛ na ɛwɔ sɛ wohwɛ na wotumi ɛyɛ ho asɛdeɛ medifo mabere wɔte a ne kwasɛm ɔne yɛ kasae mom na ɛnyɛ yano fafa na yɛde ka asɛm ɛwɔ sɛ wotu wa ne mo sɛ bempire deɛ sɛ woyɛ ɔbɛrima na wohwɛ sɛ kɔbrane ɛnka nkyɛw sɛ kɔkɔhwɛ ɔbaa wankasa wo nipadua mu no ɛyɛ a hwɛ nkɔ yie ɔho yɛ mmarima ɔbaa no wanya akɔfa no wawo awie ɛde na wɔsɛ wɔyɛ hwɛ akora no ma akɔno nyɛ baabi nsi so ɔnya baabi si a ɛbɛboa wo ama wo nso so wɔne mmonyam atumi aba ɔho sɛ yɛamoa yɛ ma no a ɛbɛdum lebi no yɛbɛbrɛ o yɛamoa yɛ ma no a ɛbɛdum lebi no yɛbɛbrɛ ɛsɛ sɛ yɛboa yɛ ma no na ɛtumi ɛboa yɛ na ɛtumi ma nkora no ɛne gyeɛ ansa yɛ nkora no nyinaa aba bɛsenke nkuda no nyinaa aba bɛsenke ayɛ aborɔtia ɛtiɛ mmɔmmɔde ne yɛnhwɛ nkora no ne mfa animonyam mmerɛ yɛn mate medifoɔ odifoɔ pɔ kwabra mepakyɛ MC a ɔfɔ no mommɔmmɔden kata me bɛyɛ ne ma me ai mepakyɛ mo nkata n'anim ma me osu but yɛpɛ sɛ yɛkata n'anim ne age ne nti yɛpɛ sɛ yɛbɛbie n'anim ɛwɔ ha sɛ no yɛfa emranya adwuma ebusiafo traders charcoal powder ɛna yɛkanfo de ama wo a efi aba wo yam anase bia wo de no bia wuduro bi ɛna awɔ wo yam no yɛse nya bi na entu fi ne nyina emfama bema ɛyanda empepi na no monomaphrodisia so pesa obema ni gina so yire pay na etimi ebo oba left and right na enema ekoye edema wo nanso no ya ka cho se wo wi a ya na wanya traders ni bia bobo na etimi aboa enubone e wetwe ni nyina no na akra ni nyina wo kwa akọbọ eduro e wo patre mu nso so a ya nya bi no nom upon so a na watimi abobo bi na nema koso ede ama hangover hodo ni nyina no etu ase na eboa ama apose papapa obetimi de aye na etimi apose ne dudu monofo ne ekire mo miamia hodo bia woto nro anase wotu no ne stores ahodo nyina mu ya Fred Mense badani heba pidank Kolinak ni Misty eka home 0243 943413 0243 943413 and 0260 898914. Oh, what is saying? Oh, yeah, pa. Me pacho Brahima. Akra ni se munyi na nim ma no. Osu aha se no mpa e friend papa me so munyi na nim emfama no. Wa fe o papa. Unim no. Chedan ni sa. Wa hu ne pen. Jan. Kasego akasafidie ni mame. Wa hu papa pen. Jan. Wa hu ne pen do sen. E wo nyina no. Two pe. Jan. Oh. Wo nyina sen. Form 2. Aya wo kɔ school mu a wo na fofo no ebi papa ba PTA ni ade aya na ede na ya na kɔ so wo tirim ya na wo dwene sen Ya na me nkwa ba ko tina me na me su. ya no aye dey Me nkwa ba ko tina me na me su. ebusiafo asɛm na dane arɛ ho sɛm wɔ ha senum wanya mfie sen 12. wanya 12 years ogina JHS2 ya wo ne ba ye nyina no mfie nsie bia mso hu ne papa na fe baako dako mfie nsie bia no hu ne papa no baako ese wa hu ne mpremie no pɛ ya wo ne ba wi ase o papa edin di sen Ni minimane osei. ye wu ni mo ane wo sei Jan. enti ni din na da so Ajan. Oni mo papa etio e de asem e na pesa o ka kire no Pesa oboa me. Ami ko school point to de ana. Ibuku kura anyi we ma me na mfo twene na me nkwa me tete ho.
o pesa oboa o Chani. e wo books to tom Chani. if you say o koskum na ye dan a Me now for Chana me kwa me ti ho. o ntwere bi Chani. adana o ma me se o nana se o papa se o su se o papa bana o hu nanim kurampa nka ho pe no kre Chani. e de nti na ya ma o kasa Is a woman only in town in the I'm an inj. e ya no wani nje Chani. ti ya na owura ho Chani. e bre twa to hu ne ye da be No grana mo hospital was a man or bar hon. Or bar one no sa koi. 8 years ni Chani. enti now or 4 years Chani. wow o books no ye sen Me yakika bo na 3.41. 3.41 we textbooks ka ho ana de mo twere mo no nko a textbook ka ho a 6.5 Chani. because akwase Sompa krada na madam frame o say the books textbooks ni ayi no e kwa o say 3 million e kwa 3 million no nursery 2 enti we de na be kwa animu me kwa ara mi enti o say 250 me shada ka kire bi sa ni biam say madam na ska books na say 2.5 or na 250 ya na say o say madam akasa o e 2.8 no di bi aka ho me ra ho but ye de adane ayi o papa ka asem etwa to kire no na ye nja wo kwan Me so wa mo amina. Wa mi am nyina. Ara. Yes ka na mi sifia. Mami na ono ma mi fia. Abrotia odi Abrotia on say Abro se mosifia odi me ra ho asaso serious nyina o se wo nyina wan hwe na onyina de en o si fie no to ka on fie No ba no. Ka usina mi se man temeso kwa me pam. Abrotia yema ye tiefo ni ahwefo ya botifo nyina se ye besere wedie odifo de anu tum ye nkonkotwe ni school fees no me ene wo mu nyina o se books to kra books no ni school fees ka ho ye ntwe school fees no ye nto books ene textbook no ye pattern ne mpobo ahye no yesere madawroma production line da so no momfra mo time me baye chi mame mi anka so mama susa me hu de menye kra ayawra wosem akura ni nye school no obekọ bad odi ni ko eni asem akura ni nye school beko bad odi ni ko eni asem na wo bema wo de wo bema kokko akura baye wo watu uturu mo hwia wo ni nam 8 good years akura kura mo pene nim kura hwe odi adofo no mebo ni enti me mu akwa na so no ye ka kire je me ka we me mo kasa wi am me nkasa biem me de mi ankasa me da ye de wo me esi wa hyebo se Jeffries wa mehwe akwala na me sika aka wi ase nyina se besi akora me kwa akobo ne na twema so de ama akwada no ye beta wochi I swear me nya bi da ye beta wochi pa ma Mary enko Jeffrey Bani. Oh, sima bako oso be yenti sankola we de me as teacher ni bebre guye school ho in fact mo me enka nkire mo enkoda ni bebre sa de o kan sa pepepe akora bi o hokora table ni akonya a obetena so obekọ na ochia obi nchen awro husem ochia obi nchen obisa na o se o papa wo ya o se minim me papa me ra ho pa me se e ka me 10 pesos kora me ye hie ni me ni bi bat in fact e ka yi kora ye de be twema so de ama ye de ne be kwakoto be bia wo so ogina na mo nhwe nkwada no enye o mo minim presidents aye set e wo oman yi mu mesremo a okay obia be ma wawo bia obia kan ne de ye kan kokope akwada no na hwe no na nkwada no omobo yesremo pa ebusiafo ye beba mo so online ne so me ra ho pa wose agumi na nka me ye so na me jai kasa school mu bebre aban school nti me si e be hwe e ka me 10 pesos kra me be kwa kwaje besia me ye hia ni die nso me gire mama akora no na papa no
wabɛyɛ na sɛdeɛ sɛ agya abusua we can study in Europe we yɛma residency permit mfeeli yɛpɛ nipa mmienu pɛ yɛ mo nkrata asɛm di mu frɛ ɛni number yɛ a yɛde ɛto dwa nipa mmienu no yɛ mmarima nko a ɛna yɛpɛ wɔn mebi abanso no mo qualification no nduru enti na ɛda so gyina mu no 0241 272 990 0241 272 990 Tabita Clinic ɔsi brade ɛyɛ wo deɛ nkwan yɛ free mu no ɔgye saba nkwan mu bia ma ne gyina ne nan so ɛno ti prostate atwe mɛma dodoɔ na kɔnseɛ do no ɔsi wukwa da bia wɔyɛ free prostate screening adan na wɔfa wo ho hyɛm wabra wɔyɛ prostate ho nhyehyɛyɛ de ama mɛma no brekro na si kyerɛ de diabetes nso no ɛtwe dɔm kɔnseɛ do ɛno ti wɔyɛ ma no so de ama wɔn free diabetes screening eye wukwada bia eye free wontua kapre entua dama wosa na obrebo ho dwumedi nyina wodi eno ti wodi na nsuo na agyina mu anase kro na aba ho na ba obrebo ne ho anase wodi na kodru bia bia yesi yenyo kidney transplant ni bibra na yefa ebibidro kan ensa wo yade awo ho nsem nam sa wo yade ene de eka ho nyina ye yade bia no wotu ase mesrofo ni kire mu wo Kumasi Sofoli alignment nhwe ni mu ho ana fe Madina nso no enkran or fast for bridge ho what atomic runabout na ho a na Tabita Clinic na catch no ewo takwata krade ni sunya so no yabo yesese ebo ho 0260 196219 0260 196219 and 0202 347 647 ose massage papa because on kasemu how enyina no ohwe e de esiesie diama ye fa Bishop 75 Enterprise in Chatwo na yenkwa yetiefo no so ehwo a Bishop 75 Enterprise was jewelries papa eye gold eye diamond eye silver de any board den ya chese okọ baabi a enka bia beto na board den wose bra na be fa na tufo bo ewo ho Abis Plaza plot number 17 Emrom Kumasi Obeyade Share Market ewa na wonsa beka no komade enkapo ahodo efri wutiri so ekopem obora no no ene ma bia ye de siese ye ho ema oba na se be ma sipisita ema okodwa bo ase ye twa ye ni hwe ne bie mo no wokoje e de efri Bishop 75 Enterprise wo mami abi number ne ne freno na onjo so mo a ewa agudie kwan so 059 8585219 059 8585219 and now 045 4304135 abisi obeje wo so na nature medicine consult omusi abusia enne yade na bao abapapapapa na so no ebi wo ho abopa wase won ya na niema enhyeda nkoye esufita bia ya no ho yellowish bin so no efri wanemu baya na pampai bone enso edi akire wokwa efichira na watwemienu no wase hu mojani eni dane na ba bewie wo so anasa wo de no ya na wo twa adwo ni nyina no wase wode gasto meshaba ya no wanya bi ede etu ye fukrom na se stomach ulcer no ene wo yefuna ye oya na menso plus no so no wo de etu eye wo fichi krom ha ene nam nsaya de ahodo no Mr. Heba Kumasi Jeff Heba menkesim pene heba wo Cape Coast nim de heba wo tade na na boache heba wo nkranetema ena Echoes Pharmacy so ewo Ashamai fra wanum sesia na enupa wu pebia wontimi ene uni ho nkomo no hwe kwan pa obefa so de bia brewo 0248 778 899 0248 778 899 ebusia yadru wo so ye kwa homa no so na wo de no wo de aba 0551931931 0551931931 and now 0548931931 made up from Pacho ma hi yeah me Pacho we dey baby a free Pacho wo frame you ma do na frame e bi me ka free agnan sava Pacho yentie abo free wa ma me raho ewia se on se anson na yakopon anson o discover kura wo no ni nje nti o discover kura wo san se
or the scale crowd said a very no the actual no over more than now the other the action into you shall now who best name where you are boom into Mama or wow Muncho or Mamuno or Munyashi pa we can't say Yakopa Suki our home Okay. Madam Martin no corner will be swagger. Yes, yeah, that's and patch me off for my hair, bro. Yeah, na brotia. Patch onamo ye. Nyame aduma brotia pizarro ni umi abema me Ah, classic barbering shop and gain cancel police station chiwa yen quite tell. Ah, brotia na kupo nsha oni aduma so adana da we maso 34. Na brotia nyame ni mini abofra na ma ere aho. Kyerɛ jaba wo ba bɛbɛ wiase na nsɛm sɛ bɛtɔ abɔfra na abɔfra a wonye nkɔ n'anim biara na wobɛfɛsi saa ɛhaw yi mpo asɛ wobusa ne sɛ ne papa nhwɛ na deɛ na ɔbɛyɛ wɔse sɛ ne papa nhwɛ na daakye osi fie a ɔmfa ne papa nkyerɛma na sɛ ɔno nso bɛbɔ ne papa timɔden deɛ nti na wɔ sɛ ba saa yɛserɛ agyanom bi bɔ mu mmɔden bi so ɛnyɛ nneɛma yie nti yɛserɛ sɛ sɛ abɔfra woyɛ ne sei na ɔdi yɛ wa ɛyɛ no me ba wo agya no so kyerɛ sɛ ɔtene baabi wɔn soma no akɔfa no ba kyerɛ agyanom bi yɛmiani nkɔ yɛ ma no ho na daakye mu nso abɛhwɛ abɔwati atizaro nkenka somakrao Yada say me don't from patch me mo ha. Yeah, just so Mammy, why did you? I can't know more bow. Tell me about Charlotte because I've been magazine. I can't know the share because easy, the club baby. What means I know. I know the baby. Then I'm that one way innocent. Dinner way. And just the form my young boy, Kaka, to poor boy, my no young boy, but I don't know what you go school. So she and Michelle, because some of my own say, I cannot talk. They are going to get answer on mobile. Michelle, Yamenka. Amen. Ebusia, Yenfa, your last caller 0554931931 Yenfa NC. Yem said the Obanatiatum. Yen Shana, Yenfa, your second case, no Embra. Or Fred Phobia Tiatum. Me patch on my high last caller. Hello. Made off for my high. Yeah, I know. Na pom to say. But your radio don't know pipe on answer. Yeah, the name is shit. Me patch on. Abofana some na e mobo ne e papa panic show baby o bia no. Omo mo dey say because obi bia wo no e nyame akyede no de ma wo. Edi se wa hwe ni yi a onyankopon na nkasa no. Wunya kunta papa bi emu fan kwala no ho nkyerɛ oba no. Ye se papa na ave no me pato mesra o ayi na me che number no ana obo de my buy fra enko na bounce back. Yeah, na wa free production line no. Woman no betwetwe nkomo why. Labi na wa ha say no. Omo de beto so kran so wan ti ya no wa hwe why. Pacho yedamo ase. Ebusia Sompa Nkomo dwumedie e na wasugo a wutie no ewo Sompa 93.1 kasafidie so yetwa live on so ewo Sompa TV so na beheba clinic mamia bese be ma ya wo be ma ho nsem atoto ensuo mo opemu a wuntime nkwa wanim obi wa kran pa age se yesesa ansa na ye de wura oba no ho eya na enkoye wo de na yese nkruma ba ne nyina no ye fede sem eno ti wasebra na mema yo no omani sipin sita enfama fibroid ha wo ba no ntina wo ho nsem akwa atwe dia maw anasa ye from cross stomach ulcer ho in heart ni nyina yade therefore we say ene sickle cell titru also wo kana gu form de amaw tano so patapa new site oba patapa junction mamia be se brana won frau na wonye wo yale ni nyina nto na se ye ho wa bra wo mo akwa ho san de abafie ne ma ne 0243 345392 0243 345292 and now 0506 460-208. Afe Universal Natural Clinic said draw we boy draw and notify ni tremo ewa atonso S line obe bon so mo ho na ebra wo how no acquire se stroke and na sa wo de na nkasem how and na wo so every war wo de na ye honam yaw and na sa yade therefore break for bay and na ba besia wo so Universal Natural Clinic was say fidie wa so yade a wo de fra bochimema bente no wo de wo shem wo de
wotnem na eyi wo yare na ba na wode adru a wase wode ka na kire so atai ekire eno ntifa wo yade nyina kɔwie mu ewo atonso S line ya wono mebe bonso Universal Natural Clinic for nchen 0556 244 and now 0200 158 272 kanisa eba center busia na nsa obi wo ho ne sisi yade ente no ama ne kunu kura ejai no ne kunu ba ne ho ana wo twetwe ne ho wakwa akofo aketesie bi ya wo hu na anu one ne bo atwede me so sisi yade ne ye tu ase be ma so a wodi sisi yade abo ho safo hene ye frɛ wo mpamu ana udwane na wo yi ano no eye kanisa heba center wonum no pa ya wode aba adwaman so ene wose wonya bi bobo kanisa heba mesha wose oba ya wo charge wo nsebuo mu odepu how enemu sanya de ahodo no so amwato from enam so ma bema wo prostate no ehunhu no wo mogya no entimi ne afusane ni nyina no ekechre tachiman kanisa eba center wase ekese no ewo ho won sabe kan no prai bi e de afro kona ke ba misi eba dani heba Freddie Mens any PFN so ewo kumasi asenum okesi drug lane crime won sabe ke bi man kesim Jeff heba Cape Coast na heba ene miamia huduo nyina baseline shops no ni tituru na ebusu wo ho 0247 887 436 and 0202 990 943 ebusia ye fasia ne yenkwa ye case number 2 so case number 2 monshanye abrantia ne phone no ento ho mayen wey David Asante oye complainant of Nkoko na ebaye wo bokwa edu de etia baba bi e friend Mavis Minta allegedly accused person ono so e was seshi potemo ho court up there in court abrantia akwaba ya no akasa kese de amame why okwa sorry ana say osom kremo ana say nananum bi na osom we say dem nkwa sorry first man na okwa sorry why wa adwen so obesa akwa sorry bi ma na so be kokremo obesa mpacho mo fa twe kronkron no emma no mame edan ya obesa akọ ya no aka ka na edo no na wakọ ntem wate anim da wo beba be fa ye nyina yakọ eti fa we kwasoro na kadi machi me asante ma baso mpanko modwumadi esue ma baso mpanko modwumadi mikita tre kronkron e de hyebo se asem bia me beka no ha no eye no kretrodo kontomponim enti erade boame court order also for me that say bra sante ewie de so mpanko mofo yete ha se num yese ye gensem amene yes nsem na so abasa ye mu a e de ba de na Mavis de aye wunti a wo se awie wa no tutu aka wo nsem ti no ye nhwe na ye nsom ye ne atiefo ene ahwefo nyina ye krado tio yo me nanom ne magya ne me sister me damase ena kwanya mo de amame me se minta Mavis ye oba menenete eye wo se ana ono me gire menenete aha wo kan sama kama ne nsi so ya me say you are not sure mate me gire na menenete na menena wo nkwala nsia na nkwala nsia no na dakro me fira adwuma bae na ye dwoda ena ode tu manim se sebe mo anim a ne pants ene ni brazier ane na underwear ayira ni pieto ne no form bo ha brazier ena de ne ntoma ena ne mpaboa baako ayira baako ayira no for na yemienu but brazier baako na yira ye e pieto no so katatu mienu ho so baako na yira ye sebe na ayeme se agro bi na oyeden odi nti sa na me hu si na ni abre no ena me frɛ me ma empanifo na ewu mu no ese o mombra mbibisa nkwala ne sa de mo ma American na de mo ma American mo so obi abaha abefa bibisa o mo se daadaa bi ne me nso mo hu bibisa o mo se daabi oba ne sa una onim de wa fa de na wo de koye den koye ti nyame nu kro kan sa ha me ma mi pie me kobo me papa amane ti me bo me papa amane na me papa yes oba ne kra bo na amane be 1 week ena fe na oba na ye den bo me amane ana me se si
ɛna ɔka kyerɛ me ɛne papa sɛ ne minya botere na sɛ ne etie bia ɛbɛhwehwɛ ɔbɛboa me ahwehwɛ deɛ ɔbaa no kan sɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ me simate adwo da ne brada pɛpɛɛpɛ ɛna ɔbaa no maame ɛfiri sɛhwe ɛbaa nti mewɔ adwuma mu ɛna me papa frɛ me sɛ ɔbaa no ɛne ne maame aba na ɔmo baeɛ na ɔmo de ɔkawa ɛne ɔbaebɔ aba sɛ ɔnwale biem na ɔbaa no maame nso ama ne ɔde baeɛ ne sɛ na busua pani sɛ ɔmmra mɛfa ɔbaa no nyɛ dɛn ɛmmra na ɔbaa ɔne bi mate a ne nneɛma yerayera deɛ ɔntumi ma ɔne bi ma ne ntena nti ɛyɛ me papa frɛ me ne me baeɛ nti ɛne ɔbaa no maame ɛkɔtena ase ɛna ɔde too yɛ anim ne yɛkyerɛ sɛ saa ne teɛ deɛ me papa gye tum saa ne teɛ deɛ ɛne ɛyɛ adeɛ kye a ɔnkɔ na ɔno bɛfa baabi ayɛ dɛn ahwɛ sɛ deɛ ɔka no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛne maame no gye susu yio na ɔno deɛ wabrɛ ɔkɔda adeɛ kyeeɛ sɛbi obi a wase aba deɛ ɔntumi ne ne nna ɛdan baako mu nti adeɛ kyeeɛ a metuu kaa mekɔ adwuma no me papa frɛ me sɛ na yɛ ahomakye bɛɛfɔ papa frɛ me sɛ membra ne sɛneɛ ɔbaa no ɛne ne maame yɛ dɛm hɔ no wanhwɛ a ɔmokɔ ɛmi sɛ ɔmokɔ nti medi moto ɛne baa fie me baa fie nkyɛ sɛ ɔma paake nneɛma no bi koraa deɛ nkwalaa no bi adi kan ne meyɛ sɛ no mempere ma ɔmfa nkwalaa no nyɛ dɛn ɛnkɔ sɛ ɔno na ɛkɔ a nkwalaa no deɛ mempere ma no nyɛ dɛn ɛnkɔ mpapa sɛ menyɛ ne gidigidi ne nkwalaa deɛ ɛyɛ dɛn la a ɛyɛ me ba ɛno ɛne nkwalaa no ɛkɔ gye sika duro maame ne sesɛn waase no maame ase baa ne se memende ɔbaa no ntaale na mefa ne nkwalaa no ɛkɔ gye sika duro me ba baako kora VSS ba ɛwɔ bepɔ so a mekɔ hɔ a na mekɔ hɔ na kwalaa no yale ɔbaa ne maame se me mekɔ hɔ ne nti ɛna kwalaa no ayale mekɔ hɔ baako ma ne kɔ hɔ kɔte hwee na no pae akwalaa ne maame ne nana ne se me de kwalaa ne kɔ gye sika duro ne me saa kwalaa no me ani wɔ ne ho a me de ne kɔ gye sika duro nti na kwalaa no ɛpira ne mogya na agu fam no ɛma me sika nti me baa ha dem di a me baa ha ne nyinaa yɛ sɛ baabi a ɔde hu sɛ me de kwalaa ne kɔ gye sika duro ana mafa me yere ne sɛbe epie to ana ne nneɛma de kɔ gye sika duro no madawro ma mpɛsɛ mo mmoa me na me hu sɛ bi a ɛyɛ me nua bi ana sɛ ɛyɛ me kra bi na ɛkɔyɛ saa de na ɔbra me ne mu deɛ mentimi nkyerɛ nti mpɛsɛ mo frɛ na ana sɛ mo boa me na mehwehwɛ saa de no afei nso me mma no medidi a ɛnyɛ me dɛ mepɛsɛ mia me ɛhwɛ me mma ɛnyɛ sɛ bi obi ne bɛhwɛ me mma ma me nti me mepɛsɛ mia mehwɛ me mma nti me de abɛdan yo wayɛ adeɛ yɛma wakɔ aba ya ɛna na ɔmo kɔɔyɛ na di bosome bɛɛsɛn anaasɛ mfie bɛɛsɛn ɔmo kɔɔyɛ afe ne 8 months ni afe ne 8 months ni na emu hɔ no ɔmo ma ne ɔmo nkasa no watimi asɛnde sika bi de ama wɔn mo because so ɔtwe wankɔdwa bɔ ne wɔma deɛ ɛkɔ ɛne deɛ nka no korɛ paa a da bia me kan bet onipa na bɛsɛnde sika man ofrɛ na apɛ ne maame agye phone no oyere no me yere na ofrɛ me yere na ne maame agye phone no ɛne kasa deɛ bebree a me wo bi a metimi abɔ ama mu nyinaa ate enti ɛno nti na ma untimi nsɛnde wɔ mu sika no me from to aso 4 months free home me from being besin da eli abahai na kanokro wa so bible mu dinsia wa Sompa Nkomo dwumadi esu yi wo yire no se ne maame no wa ase no sikaduro no wonya sure so akodi bi ho nkoma na so pese okogi bi pen na omu so ebia omahu na wo de ba okwa adusa no minye bi kura da mintu hu ana ma okra da enam so kura ma me nam fofo mu na wo se enam fofo miensa me ka ho nan na fofo a me no mo nam no mu weskanti no omo de aba aduru me so ta afi ni me de oba na me na tena mfie 16 years no afi me de ono kwaji wa se ne kan ye ai oba no so aka ma se na kan oba no so aka ti madam fofo a ne no mo ne me enam a bibi ni ombo akra se obi a empemi mfe bi apart from say brazier pieto and tomane mpaboa ayira wo se wo yire maybe say gina so a wone ne maame pake wo mu ne ma ne nkwada ne koye wugidi yes bibia akwa papa biem na je grade bibia wonye wo mu bibia na bibia nsima oba no oni ho ya wo no de tu sa na mo no ke min chire mum bet me ne te no me de no kro ho a me ne te no me fa oba o ya dai me fa oba
O fa ne share na aye dey. Ba cho me no ba foforo e hye ho. Okay. So they say me no ba foforo hye ho e ma ohun ye e ma ye tnaase e bisa and de obeje. O so onye hwe. Nti me no mo tnaase say awalefo mienu. Ti na wo do mo mienu nyina pepepe. Pepepe. O ya sure. Pepepe. E be da na aye no krese. Ye no kreso pa. Sa. No krefa. O ma no o do mo nyina o se ba ko bi o hwa ya na o pe na asempa because o ya asomre. O ma ne nyina no. Ma de free tire ko sitire. Obi ani ba metimi akase anase metimi akase mayina firi me. Mese kwan bi o na ne ma ne nyina odo ye pa so ne ka kire de ma mi rose o fe ya sese ye. Wo de wunnim na sa mu de mo kula na udija akwala no. Wo be hu de ode be ye o. Eti na mi bisa no because untimi no mu nyina pepepe da. Ani de me do mu nyina pepepe. Sa. Eti na abo akwa homat e wo fie te se de na wo ye na na. Pepepe. Ena wo kofa mpena no se na wo yine na setena mu sitie. Me kofa oba me na setena mu bibia ni ho. Cause be ma bi wo hwa onyi oba fofora afi na dada no ne yire dada no fa ne nya gaba biem otukura akoda ne yire ayi kuma ne ho ne mpena no sa ne yire kuma na wakwa ware na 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 tena no ketua no a me han dan ma no o ko han dan ma no ai ana mo yente fa ko okay ani nye kuro ba ko nso ne me ma omotena because na me mpe dida eno de ne kwan so amena na ko to for class na oye na oba pani no ne ma me kra me record bi am ye ne ma me say 5 years ne me ne oba ne na da ba ketwa no e ba kra chen ye pani ne ba 4 months pe na 5 years na da wase no o ne oyere ne da ya na o gina ho ma jo no ne be kire o ya sure say wase ne kansa me say nyo obi say eti wo sole ya na ne wo bai oba mavc ne nemu ne aduane tie mu ne ade nyina no se de ne wo sini ne ye no wunya foforo no sa pepepe na wo da so ne ye na salminti no oba mavc no de ma enfie dudu ani emini na aduane da uni na aduane da edi be efie be se ni so bible mu no mi di na aduane metimi aka se 6 years ko 7 years adentia de ntia mi ja na aduane di ni se me ye taxi driver na ni mi nika me be kwa ho kire e ma me koja obi na o ma me mankani e wa fun na okwachin oba ya amanu mankani na me ne nkwala eti ho aye di aduane obehwie aduane ne makonyina agu fam se me mpla ene di mankani na mame a mankwala no e ndi aduane na menke no kasa ho na de ma mankani me koja bra bi friend asia kwasi asia koja no wa fun na o di mankani ne mame yes anyo oba na de ma enti na so mpana ne akwasi asia na na ba cho ene de mi oye gay ti mami ko ye ko oye gay dabi on fa be ma me pa cho dabi oba na me fa enti o hwe aduane gu sa na de ne siye to hwe aduane gu em ko bo me papa mama ne ese de oba no aye nie nti me omo ba ya omo kan o so wa hwe agu wa hwe agu o papa nim na mavis kasa ndo sa kasa o ka kire me se wa okay so wa hwe agu na aduane wa hwe agu fo mo hwe agu ayu anim e man kwala ni sun ya en me se sa de na wa ye ne sabi me didi ni dal sen mu a na sabi wa babodua na adua bo be de ebenya no nti me da me didi ofie bia na me ko do bibia me baba na wa wi SS no ono ne ye maduane nti mo akwatena se anye anka asem no da be ba sa no sabi ono ne na kuma na de ade nti do ni bufu de be ni bufu a na se de oye na afono me papa no nti ama o man tena so anka sa asem no okay enti se opese ede na ye ma opote se dem pese mo ye ede boa me ne se be oba akofo ho ba ena me ho no e ha me pa se medidi e wo bla minim se me ba adidi ana woni di ye nti me se be me hia se e man metimi on betimi aben me because the oku school ho no o so oba me hope obi wo ho obe frɛ ne ma me abo na mane ne ma me nso onim no otu ne na ese me nkyɛn ya enye papa ena be di to so me pese mo boa ana won kyerɛ me ba bi ko a ohun because ye ho na atene ho se me de me ma ene me yire kwaji skaduro nti ba bi ohun okay no there woni problem that's why we are here ya be boa mo wa hwehwe mo dodo ebusuafo ye nyina asenom na ye nkɔ computer so agye die mla chap ya ba
ya wododo na amamo. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na ye wo bu ne tot da man. Kwaju, ayasa de ye, ayasa de ye pa. Bema de, wo ho na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de therefore to see me ne me yire sui. Ayasa football. Opasman no pass ya mano. Opasman no pass ya mano. Nebasa. Kanisa heba mesha ene yedi yesisi moduro me num bi na me yire num bi the medro is wakeka da oyendam papa kanisa no oh aduro no de ye kanisa heba mesha wunum bi na bawura osisi no mu eyi sisi yade anyina afiri ho no na de me firi ha pe mokoto bi tuminika pa ma honya ha wo ye oba o bema o emfa osisi ni agro nom kanisa heba mesha kanisa nya na wo man mu heba and the pharmacy shops with name 0247 887 436 and 0202 990 Adre nyama pimfo oba ma abofra no fo ene mofra ni murumfie dumie FDA agi adwadie nkatoyi atum Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bom se bronyen yebema enwisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meetimu biem 0598559802 edin waso yetara 1 media na November bosome no ni de edikan na ye chro ekrafo ni din enti se wo nkransa na wo yekrania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edanimu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo Sompa ye ni Nrom hotel dia no hye eye bosumi du ba kono ne de edikan na dwumadie no akasa de bronya bosumi ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi wodi bibi wo 1 million ko se 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo na me de abomo no so eni anwanu ne sa di si no so nyame nhira mo pa mo ya de pa na ye sika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se ye niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a ye beji mo a mo ye bi afie etwa mo no emu adanse de mo a mo nim Sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi for me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo abeba matsia kanoso Money baba hunchwe Introducing Mix
Mixer 5G sparkling drink. A whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G sparkling drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Why keep hearing voices weeding, asking Bishop 75 Enterprise, Mpempradie, Komadie, Empetia, Abakonkawa, Nina, Yedisisi Yahoo, Esibejem, Emianimunyam Dead, Bishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, and your spares that hold running in our Bishop jewelries. Yenim ne fretete we din somade hu jadada ai wono no odi do no etson ensomade wedding rings, engagement rings, dear pia. You want a set wo. And you want a bako. Bishop 75 jewelries. What's the Wojia worry? Oh, yes, sooner. Oh, yeah, Kojimo. A dear pia. And Mao Pani Pem. One Sicilia Muti. The other best was the other bet to home. The other bet to one side. The other bet to one night. A jewelries, dear. A Abish Kumase. Yom room. Plot 17. A this year market at Chihuahua. Abi Plaza. A Dankesini. A my phone anymore. Juara kopem memenda anopano nsia kopem anwumre no nsia Bishop webi mo amopane dudu mo atu ene baako nyina say your jewelries dear Bishop 75 Enterprise Freyen 0598585219 na 0554304135 Bishop 75 Jewelry Bishop 75 Enterprise dealers in jewelries Bishop ye wonyame. Why keep hearing voices weeding asking Abusia for your mamma CBM and mamma kwa BBM at the Sompa TV so na brekwo na wo share wo Facebook was Sompa TV Ghana and now Sompa 93.1 YouTube no say Sompa TV na wadaroma eya na watie yen was Sompa 93.1 ye kwa humane so na ye ne Mavis ya bema Sante bokwa edu de atia no atwetwe enkomo ne ya bisa ne se aso eniema etesen ewo ho me wadaroma wotemenka yamwa ha o me wadaroma oteyenka basama me jira babia ewo ye din kakra ma dede ase case bi twa wo wachi kwa kire kakra ma e wai basoyo enkwada ne wotesen basonya me adomo mo hoye yada nyankopon ase woni ma branti a ye friend Asante basama ode no no wadaroma baso ne mi kuno no na wo kuno no baso ada se mu ni ho biem baso de bi ejai adai ensem ne bebre ne ye pese ye tie bi boya mane boya nkomo na awie ye tie o basama na ose wose wo pie to ahira wose unufo bo ha brise ahira wose wo mpabo ahira wo ntoma ahira na wafa de koyo osikaduro wone o mane nyina nti no ma me aba besesa nkwada na pake wonum se mpa ase neema edo maguka go ka mu di akire mu wasahwia mpa shema me be jan shema no krema no kure wo mu nyina ne se many a branch micro Asante na ne wo ho na ye wo ho no na me ko school JSS pass form 2 no nyem me na ja ya me ya dom na me wo ye nse me wo ye no na me ma me mo ba no bi sa se obewale me na no se ani obewale no ma ne ye me ho ade Before I am who are dear, yes, ya won't collaborate in Numicia. A marsam do start to actually any marsam by me because I am calling to me, I met an assist. Ma woman one answer my woman,
Ya wo man nkwalansia. Aha, we ya be ya say wonye sure. Ya nkwaye ni ate ase. Nti amasama no ya na me se bia ya me adom pai bompa bo bija so na oguso. Okofa abaiwa bi no e kusasi ni e friend na asia. Ofo hu ge ya fedi e me ne me mai abranti da ope nubuan. Ya ope. Ti me won ba be mo abako. Ba mo na me wo no se ne ma me akoka se ontimi nhweme. And no by no baby salmon, I say, oh, as soon as see, now here and my. Oh, yes, I'm cocaine to Nedja. Or since I hear now, the mammy, the enemy, command mammy family. No Ukrainian men will be a mouth for 2 days. A blunt a mouth 2 weeks. Now what you mean? A blunt saving queen jam, when see me. And I never may slay and my mess on my family. Now, this is on for me. Na mama see you what ya kwana wa palanisa. Nso ma yenya 40 days. Yenya 40 days ana be fine. Ampa ya me ya dom kakla. Eno ma me bai. 40 days ne so ya no be fine. Obe fa me ala ja me ye me se de ge ne papa ni kuli de mani de me awale me wale bi. Ma me be fe me abe 6 months. I said the citizen more thing. Ma me ya no so de nya hwe ni sanko no kula me ba na de na ka se mi da na me boa cause me ho ya o mo de mi asomo a ni se ba tna wale no ho de na aseme de ampalampa me bai an na mi sa kwanya me ba ba mu aba ko last one e ka tiri me be wa akolai the same thing mo de mani sa se mo ha na me pancha yela Oha, na me mpaboa. The oha, me ntoma. Shisha me. Nti me shisha na me hu no. Na me sade we de me ntiase. E me ne ma yira na eyira. Nti da no mo ho. Ono ne so ne kasa ne nyamu na ti. Ono ge ni di na ni sa no. A happen nka me ya ja wale. Ko su mu me na wote no. Wo ye driver ni ko adwuma. One men nine for work out to me that quite do my own yale. As well as I'm so made that ties will be jolly ties. Also say, on a made that ties will be jolly ties. On no share not 1,000, Malcolm 1,000, Crobessac and who's so 1,000. Aha. Bearman, the cancer, some natural war. But for you, and not a Jerry Pound. Yeah, we make a full for war cry. Yes, I didn't go to me quite a month for yale. Thank you. What kind of name can say I bro? And no free again in time. Make our high time again. So hard, there was soon be more soon with one of our banners. Or bows in an obesiana. Yeah, was where they are you could see only and I'm a section. Mamma and another. I saw customers a woman, no that size and made a less size. Think us are grown woody. It's a say, oh, yeah, I'm Palampa, professional or Kojale. Would you know what? And it's moving. First one, my Kojale. Second one, Palampa, no, Kojale. I don't know, I'll call say 2. I'll call 2. Now, May, what did you say? I'll pass on my big exercise. 35. That's right. And more 6. That's why. Who say, oh, what they panty? At our bad or buy now or call 2 and answer than one call 2. Into a call first one and pampa so although that 10 or Bako 10 or Kojare. In fact, you first one, even no Kojare. And also second one. A year kakra and also the same, but see you, say, we really Sakojare upon the summer. Okay. So, son, I'm saying, man, a year me, ya. Then no bona the BS in the cat, you can say, only that has a big letter. I'm Palampa. If you turn and say, when I made the guy jolly, and now so our drink, my dear, because cancer no problem. Many me ba he said fifth one could you shame me.
Emma Kulani Sam, I mean, walk Kulani Mujay, did Nakulani Sam. One yaman na obo. On Yamana crochet, and so why na moja the dark Kulano. Nani one and a Sahuin and any nada Mujako. Okay. I will get into a case on a medata, big aleta, Namika, Palampa, Tanaka, on that big aleta, Hawaii. Ma, oil rain, I'm a senior she. We call doors, me, baby, from one family to home. I'll say, me to whom I'm away, I am away. Down the horse, and I saw that Lassie will rather move. Over them, no way, you mean what I did. We are telling of her rubber or this shoe. By any who saw the Kitam both between money. Nancy, it's many a may and to say me when ladies said you men are men penry. But I don't die as soon as who said, Bibi said, Quasso. Aha. Now we are deep for Banaya Winyani Swadino. Oh, me who I didn't go on my bum with also a mamma. I will be what such a dear domacha dear into a mammy be sound. That's why I'm to miss on I am so will be a 1 pound say, and Channy Panda won't say, ya. Make what can no say twice me and son me jai me woman can be. Yeah, bonenti or a sadum nico. And I had it's me, home, son. Me, I must say me. Iban, I watch my mamma flame say, yeah, the queen. Now more about I then I'm a member. And I'm so member. Into a kind of banner, we say date now, so okay, me, I remember. I feel me quite correct me into Marguana. I am who Boakoma. This is very into my rooms, and I know could be too many a man, and you may be too my room. We see then, Ira. And I might give position answer, ha. And the diameter is super pay my day, and you know. My yamian no correct. Danny de Mirahui. It's all by and this and say, my dear Ira. Now read them in fine show be a your no. Because they be beside you, while we dear me and my son. I know what you to me, what you to mana. One young to a senior no one. And I'm saying, never you be honest, said them, I melt worn out to me by them. What then, no, who two require better 5 years now, coy. Dear Jaho. What Jam was 5 years? 5 years. And no, a ban, no, I bet to tongue and no, Sakwana, no, Macra. Or bad, Miss Obaban, or be Obaban, and me, but I want my baby to me, Numan, or to me, be a Numan, so my fin, I know be about Hoba. Okay, and see, apart from Sawason, Diane, so was a sour near Magu Polity, when they were near Mayra. A dear baby, Muna, what die now would seem the potty nano, or die as soon when I said, Niswani and the and I drove the small notes me, but the rammy them will bear 1 o'clock, 12 o'clock. I black one to go in his room. And I do. Now you want to put on him. Yeah, on is a fun thing to a cambum. Okay. Into that two and no dinner anymore, saying, you know, your muscle. Down be quite ask me to me and then incest me bosso. None incest me bosso. Then incest me bosso. Okay. So I also remember that didn't let me so on a day or didn't so coy. Hey, one or Davian or Sade, who so coy, so a coy, or the good bemu. I don't know so the hanky fit and a yen or the coy. And I know watching so dear baby now who so Sunday will be, and I be when you so. Not Sunday and I so come for Babbage Naman so. Hey, also Yammy, or Yabum who has said no. And yet I walk from a bomb pie, dear me, done me bungo to do me penny me bomb. I mostly come for big dynamic so. Then, come for. Hey. Yeah, quite solid so. Yeah, bomb pie, I won't be a book with giant, be a winning moon call, no kick up here, no dynamic so. Hey, May, Gina Swans and I won't come on, baby, a corner. Oh, Yama, me twice our Hasenum. Asante, Mama. Bedra suma me wate. Batina. 40 days o yira wo. O ka chane se wa kan sama yenkenti no waja ne hwe. E yampa. Mampa cho kan sa anya no. Me wo kunu se wo bua 40 days wo anya wo hwe. Ma 2 weeks. 2 weeks. O de gina so ansa. E na o se one o ko 2 rounds maybe.
What say, one and a 1,000, no bed, 1,000, man, part 2 rounds when you are dry. Mama. And what you also or solid and it's here now. One says in the coconut cocuna and now when the near mammy and so we diana, a no cranny, the no cranny. Mama, and until me sassy me de abahan because waka, me papa when me man, a casa on any mammy, a jinaswa or can. So what I say, me be say or catch me or can I say, Omko, no mammy, I can say, me yelling teen and in the idea of wabu mimiti. Etene so sebi ene ne ame wo se dia wo kan nyina anya no kro o anya nkoma du emi me koye wo hefa ono dia okoko ko pitade ni mu kro be ka se oboa na wo wonya sure se wo so bia wo ani ba to de bi ma bia na so bia ya bo wa konwa bi na bia so hu sa na ema no ana ba so ma de ono ho no jimi no okoto so no oba da kete so kura wo si onye sa me da be na ye pesa ye no ma me ne ye ne busua ne bi hia wa ha se nom da se no betimi aba na nyina ya tena se ba so da be ma ene week ene fie ene fie o de ye ne obedi nkomo ye be hwese ni mo ani mu ya no obetimi aba na nyina ya tena se ahwede ya atoye wate atuma ye da se me sorry am afro na chese oba na be ma no ebokwa adudi atia no me ene ye te ne nka na busua bedwafo bem na so no eraba capsules and feminine wash lamina tia se no me behwe ne na enya asem ketwa na anima ye hyenhye se ne boy eyi man no na ni nyina na ye rubber capsules and feminine wash no eje se wo di dware ho na de sra ho a emma bibia cheche fan be ma ne ba ho se oye secondary virgin sa enka boni bia wo ho bia eto ase obenso boni bia wo ho bia no so no mesraw eno so boa eto ase de amount wasene ya na encheche na gija ya mremre joho basa ya na nya kono hona mo hihye nyina no ni nyina rubber capsules and feminine wash no achi no ekoba mo meshan so no aba wote bre wo hona mu ana se wote ahomre wo widie mu ti ya oya ni nyina no ekoba mo mesha etu ase de amount alaba kuma se na wo enkran so ni fadama won sabeka no 0244 634 024 and 0548 666 600 integrity keeper school banada chino and one year hwehwenti yes integrity for wanum suku papa no and wasa wode wo bane kwache chef for papa hote e wa ye hwere mesro omom wa badaye won kwada ho adaje and na hwere ade ho professionals pa na one so etete obano de amawo na ba ho masiama 2020 no and 2022 BC in social no what one chomo kwada so baton pesia so a wonom na etope ye ewo ho eno nti wonom kwada ne bebre wie suku wo ho a watwe ade ewo presec legon western girls high school ho Cape Coast Holy Child ne Prempe College wonom abusu wo ho eno nti wo kire kwan no wasu ye bua north wo Bensinet flat na IPT nyanchwa ne ase kwan so na Brema UJC one okay school no na di enhwe ni mu 0553 408 898 and 0547 107 443 and it does so herbal clinic and it does so herbal clinic Dr. Eldo who so say when you how ni na fa bedan no officer ni pedua no ne kania ene no nte no what the pressure na baso na sete na siso wani so ye wisi anase glaucoma ni bi na aba be chechire wani no ni nyina no eye ni daso herbal clinic was say elder fa wani ho ha woni bra na wontimi ntu ase afenya le keka wani nyina so no ye stroke hypertension diabetes ni nuan mu nyina so no o se tade port quarters ya obe Archbishop Porter Girls no ho no wo kwada so estate park won so kuma se na kira kwan wo ho na enkran so tabola large walako junction won sabeka no 0559 901
234 wasi nyankopo di munti bibia beko ye NS aba industry de NS ointment aba razor bombs ahodo yi wabodwe se wi na so you baby wi a na ensa wansa wani nyina ye to ase pimples ahodo stretch marks ne ade ni nyina no kakarewre ni nyina etu ase afia work natural causes so no eboa mema ne ema emo ahoden esori se treben ewo empem oba wo fefro wa ma kwada no fuo ene akwada wonya ni mfinhye dumienu no enroi enye ma no enka okeshi drugging kuma asemiam ahodo nyina no won sabeka bi ato bomodian ne front panyefo ne wo motwetwe nkomo 0245 079915 and 0276 537701. Yefa we try to na bedwa from remwen. Luxury chocolate and say chocolate luxury. Chocolate luxury for and frefre wo se word adwuma ho akwa atwedi ama wo no wo be ye workshop the amount ni nyina ni say 5 days ipe any 6 days ipe wo cho kwaya betimi do mobile money na kra niema every China memo aba wo to ho a watimi ate so emfa so we workshop papa 500 Ghana cedis and our day registration no ba so nyankopon ya aduma bosom ye wo mi no ne da to so aduonu so ne aduonu wotwe 28 and 27th and 28th of October anopa no do kopim se awia no mienu ebebo me frempanyufo no mesro frempanyufo na no mo emo nkomo fi se dwumadi ne bekoso e wo tech he ya KUST engineering guest house wo 0535 017 821 and now 0508 931 230 busia yefa we say enkantra we say baby a wo bia no bia na enema enkoye fa maw e wo brebo no ho e wo san ne ho o prostate no anase bia wo chiri bremo ene wo yafru kro no ho eno na Diamond Diagnostical Center Limited Dr. Malina ne Dr. Joshua say fabra na won to ase fa maw fibroid nti oba wo ntime nwo oso obeto ase wa abra fa se kan wo kuma se wo mane 0267 018 289 and 0207 515 623 and Kramani is 024 3176 119. Sister Ketwa. I was here. I am caught me. They done baby to just for mobile money, mobile phone. No, net dial star 2. Me patch mo fine into some mammy. Star 256 star 3 hash. Yabe masika. Draw na benti yansha why and an itia ya would impatch mo me and quay. And Nebo Power TV no Solemani Chagunteno. Wa wuti beye ye no na nsa mi twa mi enu mani me de me wo se mo me nim so mo nsa mi ye adwuma wa ase no munti o mani so bi oba me pe adawo DB anti instrument na ho eye Sompa Sika promo eye star 256 star 3 hash number ni bo ba ko mienu miensa one oh I have one number near 0548 732 . Wow, number no, I have 0548 732. The I can win in Miss Row. Francis, yes, he can't be good for no so check away. Anyway, DB, now ya so, yeah, dear, no what's me, at the Amaye. Now, as dear for Nipadu, I acquaint to Heba Center. One of my cabomo, almost say, Namusaya, dear Nada, one of me a specialist, one of so to us here at the amount. And want to know ya from one aya kusu. And I said, Bia, one more so stomach or sano, and I say, one casound sabonis is so. Typhoid fever, any hepatitis in ano, was it woe to us here way, tiawa, akwanto heba chemistry so no, all day pool, and Namusaya, they would do in ano, what they cannot form akwanto heba chemistry, what's it in a qua bemuteno, a coque dross on uncle, a bomber bema water for surgery on naso, Emma, and Emma who do on kind. Bomber the other friend penny for, then the one to train comma 0241 296622. Wobi abaswana pre-care prekese powder. Was say yan cancer will be a say.
ɛboa ma still immune system no ɛboa ama ɛyɛ akoma ho yade nyina kana to form wakoma yɛ ɛbɔ peli ananse ayɛ kyekye wo ananse bia wo de no anemia mojawe yade na eba so wo blood pressure no ɛkɔ soro ananse wo de no aba form ɛdro yɛ buso ɛwɔ obo heba clinic wo maso yɛ no ɛwɔ adoa to adumenu dane heba mroma pidan kene miste ba nyina so no ubenya bi ato ɛyɛ prekese powder we yɛ preker ɛna wonom so de no yɛ kamfo de ama wo 0249761508 and 0257472506 we see for no nipa na baso aye busy e bia na nipa no e frɛ no ti ball is be checking say yen konkotwa yenum wo abla ye age wo no akokɔ ni biewe live bed na kramoni akuni nti no meso kramofo nyina timi every bi wo abla wo munya how bia full chicken no 1.6 1.4 1.3 and 1.2 kilogram akokɔ table wings no ene nkokɔ ehuniama nyina gizzard ene meso kramanu ane nyina na brofo kramo mu nuane no ebi wo ho Bantima High Street one President Afridi hwani mu asanwasi German Sabeka BBC Boris B chicken wo Santa runabout one unit oil no dey hwani mu afi Poco trading we dum SG more e wo tech top high afi Shell filling station ya no wo Body Junction on Sabeka na papa bi ato awe na udwumede bi a wudie no so no watimi de akɔserve wa hɔpo 0544 444453 0544 444453 second drone first drone nipa no wanya so number na ye busy yenkɔ second drone so ye kɔ baako mienu miensa ye kɔ baako mienu miensa ye kɔ baako mienu number no why na die o metro anu ani sa wo dial *256*3# ai *256*3# na chese Sompa sika promo no 2.5 enye easy o second drone e ba why na die o mi twa bia mami ni o adamentwa na nipa ba yako mienu yako miensa ye ma usika dia tu boto no na roll no wa wuti be ye no na chese ekwa ma wa no na wia we ye ohye jefa kwatwa wanu mu keke ye giaja eya Sompa sika promo eya twa bia 5 Ghana cedis pe na wo de age 2.5 we beti mi abu akọ homa be 4 days wa won ba akọ homa bo kese kore beti mi atwa da wache yo wa number is 0545 339 do 0545 339 do first draw no the orine yana ba hello mpacho good afternoon hello otemenka ya jemeso na ne amam ti san wie na me adum bibi aboko ye me dofo ani hu edi bi we da mani ehu yese wanya sika abrowati anokure pa na sen 250 cedi enti o de bede nige just don't we me be fa he ba ka kra koguma ka o wa hefa le ba je me prefer dunko ai o wa teche ma na wa hin le ba je me abu estate me ba ho wai me mo obi aba wa beje eye dra bre me wai abrowati amate ye da se ba cho ya da usu atwa bi ye mo sika de ato ye nya second one na ye de be ba ma Mary number no second one no more try so be we de sima baako bi na ababa wa ne be ba ha se no monti Miss Asante ye pa se wa wo ma na baby a edre unhia se o ma ebe ba on chen wa ya de na che se we are responsible father ye be boa nso ama nkwada no wo hum but tag bi me tag no kura meka no twi mu say bibi a enye bi abebo wo ho sesei ena yete ye nswa obi yete nyina ye nswa according to the lady Miss Rese Brafom because nyame
ɛne yɛ nyinaa yɛtɛmuafoɔ yɛyɛ ntimi mu watan but nsɛm na no problem hello oh what's a man ka je me so jina baby ye odo so bi mufu aba ha pacho what ye nka yeah too bad pacho where this ka wa phone so Chale wonya say o didn't come up baby and answer what ye pacho no sanya na ma Mary kafra yenko pacho yenko yo asante nsam na aba ni nyina ye tie ye de tie no na ye nso ye hwede eko e kire se wa make attempt bi wa try bi na bia sa brain na ebesi sa brain bi kura wa sakre wa sesa wa dwen aye de efi honti wani aba ho so hia wo mba bi kura sa hia wo yere fine but me put it to you say the erane kano eye no kure 100% onfa we nto so nye hwe wo fa no free JHS ena one watsena nkoda num hwe do you know something be ma hu shase ye masam a bone ba mutirim because enche ekura hwe se sofu mu a wa poison ye because of a certain lady na campus wa me mfa hwe nto so oba asam na aba no ne ye hwe ho aka enti se mema si ma pe kwan mu na se nkoda nso e won so doso wo sa wonamfofo sa ya sikafo enti bibi wo ho a mesra we se ye de ye ka akosi ano no o de ma brafom srenyame minim sa anya sa ba srenyame okay untimi mfa ntro enye o man da because tag bia be bo ho za tag na be bo nti o man kro o musuro okay enti yesra pa brafom na oba no onhu se bibia ye dey afi ho na onye free na hwoma na emwa ma wabra abonya dey enkoso oba ne bebe nti ye de besi ya meda sema Mary hello meda for my hi hello oh hello meda for temenka Chale sikana wanya ne yanka se abagibio nti na wahye da edin komo won chen na sister Penny oba ne bebe nti ya mo no tofo na atiefo no so mrem kakra abrati medase abranti was starting ekasa ese ya pe na bibi ka kire me say na no 1 ede 2 oba no onwuno na aban mfense nimu na 3 suspicion na oba no suspicious enti enyemi nwanwa ese echire no woko oka se okofa woba ene oware woba na say what you say asamo ya woba no e kanu before God and man me dey minyi ba ko mfrim wodi wasam ko court first na ni bem asamo ya woba no kana ye no kurachodo enka oba ta no ayam hihye ene wode be fa ne ba no koye akora ya wafa ne JHS when me dey wonu awunsia ote wonomo ena ne ho afro wunti ena bia ebe ba wonsam ti akɔfa oba ena wato na savram wo ye ne basa woba ya wawa no busumi be se num ansia enfie num na chese wo manfie ho na wo ne no enaye woba ya wawa no ya wo ne na wo emansia wo fa no na wo say 1 makwa from me ho na wo de otiri yo na kamepa ka second one ka manko second one ka wo de mu na ka meso na ma yirimu na ka nko be na dene de wo ye wicked ankasa se wo ko baabie wo ko yire ho na wakwa ko dware na wasaba second one ka me posa no o de oba ne bebe nti o de oba no oba ne bebe nti ye ka cho ni se wo wura wo be ka no kwa se ni oba ne ka nya ene kura ni ene kura wo mu oba ne ba ye be transit the truth will come out okay what you say yati yeah that se me se champion birthday girl no odi nyame mo abotire o mami efa of course na on say asem de
yɛhwɛ asɛm no yɛnya bi aka sure sɛ wohwɛ ɔba no dwane odwane yɛ a ɛti ɔba te asomdwee mu ɔno ama ne ho kwan wɔne na ɛwo na bɔne bia ni wɔ no bibia nsi yɛ ɔkɔ wode yɛmfa no nko a mmɔ ne tɔfa na bɛrima nti ne ho ase bibia ni wɔ bɔne bia nsi ne wasesa nneɛma kɔ just like this ɛti ɔno ayɛ mu sɛ ɔno yɛmfa no nko a ɛnyina ha sɛ ɔba ne kɔ a bibi wɔ hɔ ti next week no yɛhwɛ sɛ ɔba ne ba bɛpiem na bibi wɔ hɔ no ɔnka because enti ma sɛ papa yi bɛkasa na ɔbɛkasa deɛ ɔka no nyinaa na yɛ deɛ ɔba ne ka deɛ toro wɔ mu daabi ɔba ne so deɛ 50 ɛtoro 50 a ne kɔ so 50 ɔso deɛ ne kɔ 50 a ɛyi so deɛ 50 ɛtoro 50 enti yɛnhwɛ kwan bɛfa so a yɛne ɔba ne bɛba ne yɛ nyinaa because yɛ obi ka o abroti anya tam na yɛ obi ka because nsɛm ɛwɔ mu no ɛdɔso adam bɛba ɔmo nko ana yɛbɛfa wɔm because mako nsia akwa mako nsia sɛ wotra oyi wɔ nim sɛ deɛ wusu a me kɔbrɛ bɔ me no nya adwene akwa mako nsia wasa bie wano sɛ wawale foforo akɔ ha dama no okay medase odifo pɔ kwabena ɛne yɛte ne nka no enipa nkasa te ne ho ase a ɛyɛ na wɔmpɛ eti na me kunu na yɛ bo a me ka kyerɛ nsɛ bɛma me nsi ukwan sɛ kɔfo ɔba na de ɔpa akɔfa ne kɔfa no wo de ɔpa wo bɛdi sɛ deɛ bibi wɔ mu kola me ahuru mu di nso onwunu bɛ ahuru mama na emom sɛ wo yɛ na sɛ bi a wo kɔfa ne de a wo gyegyirege nti no oyi osi na wansɛnsi ada me bɛba no ye bɛhu de ɔwe abrewa nkruma nti no abranteɛ de ɔde ba yɛ ne yasom ye bɛhwɛ na yɛhwehwɛ mu sɛ wo na wo fa ne ma no so obi nso na ebewura dem ho yiyo yama no kra de why mo na mo penya me che number no 0535897699 0535897699 ipa mo cho mama ahanye din ma ye na abrantie ye betoa so anim ho wate enti kwa akoma to yem ebusuanya meche number ne da TV ne so na ya sa abobɔ ne enti no wa wo pɛ no na watimi afa ye befa course be 2 pɛ kakra bi ye besa atena asem we so bi mu enti no 0551931931 0548931931 meda for my hi hello pacho udin baby out free but your friend Isaac and I'm a Peter Timan. Pacho Yentio. Abluetia, I'm now the morning day, Saturday about no. You should say, Beman of Christ, a permanent cry. Oh, it's a Beman as someone yet. It's all about not free school pass with the about no any Pabonina, I can't mean free school pass. Because Obana can be to say Obana Samade. Okay. That's not some man yet. Matse. Me pacho ma hai. Inchi, your bacon. Ma what can say Antio? Hello. Yeah, Yatio. Aha, Missy. Aha. Yena me can say Beman Casaye Mundo di Kaka said, no, sorry, and to say, well, Jai. If you don't know, point to be a holiday until that's no better. I'll go far about for frontier, dear. Maybe I shall my high. Within the baby, Alfred Frebidoffo. My brother, Christian tea, Bacope. Okay. Now, I brought any. I don't know. He made it when I brought here. I don't maybe I can't even like a crowd. So, about not to squeeze up, sir. Nothing goes there. But I don't kind of quality. We know that and friends and Italian friends. About the say. Oh, but I was a job about no, someone was or the one car. Okay. Nyame ya adoma ya besa atena so bia munti mo amuru mu nyina no yesra mo yedisi ayebre na yebe na ye sorry so enu odoso me mudwumedie so na maame bi betena so e ka se ne mamienu bi ayira ya wo hu mo kira kwan asem daba police panyi bi afrese nkwada na bepiem wo agona enti maame kra obetena mu wo odoso me mudwumedie so enu anadwo no sa wo mamienu ayira wadaro mabra so mpa se nom ne ene woni nkomo na ye hwe kwan pa ye befa so a won sa beka enkwara na busiafo ye sorry so
Yeah, the happy birthday. Where you inadi glorious one, wonderful one to Mrs. Beatrice Odro, a champion counselor 1. Mama champion, yeah, was Sompa Nkomo so on it on him about cope. Way friend and ma. And then I was your phone in an Sompa Nkomo phone in an one media phone in a yes, stranger may pardon mouth. Why ya baba, what do you Yakoponko swama when you say ya? Omo Nichan or Denia Pomodi womb. I drew out Baba chew birthday gift. Yamisha upi, ya do papa ye. A birthday be a na. See, ATF Seda Rempimo Siedu and Famalamina and a joy. Minister BJ Chief Executive Producer and a Mensa Abram Potter Fridge and a tear phone in na. Yabeda phone in so a yadia yadamu. Yeah.